Abuja famo bi akwa ba bi wemra platform Edumasa TV so. Abuja famo bi akwa ba bi wemra Edumasa TV so besraw. Sai na ba ka Abuja no ho no subscribe no ase video sama afofo so asa ka bi. Yewura da se Yewura da se no say bo the dot ye and then na birthday ni pompon so ankasa. Eta se na ba wo Yeah, Abuja for Edumasa TV. Yabeju. See, that's super Osebo. Dot you know, and a Sabri. Mampon Kuntuchi. And I know. That's nothing. Yeah, oh dear. Pay. Vamos a salir ni dia sana pata. Ema da super Osebo. Tu mulher no pay. A pay so ha ana bontin ha de. Eye nananom akonfo. Santimai akonfo hodo. Mampo akonfo. Ena sabre Omo Emma Ira Dakina no. See, I confirm na what said. Omo Jumwa, Omo Diagro. And then Paye Beja, no Cassia to Suko Fitiamwa. The chair Amenian Pong, and you fear. Sabre and Jakuma GPA, then the pending for another match. Obia yera da sebrani achi ya dofo esu no ejam no enche bia mebo awuram we ye na bonten so akonfo ena eji agro no sana tie sumu se ni pa bodom pem ha Pia be prenu so adi ahwe. Na be yeah. Sumaya hodo, afio, botia, suma brafo. Pia de na nam. Ai. Se ya demanda mu. Ode, isso mane pé. Oh. Já vou pra cá.
Nananom bretu yamamo yako. Sanjin goso a echia ejom. Yabeko so ma this year no nyina akwaba ediaba eye amani ampon. Silverstone Palace. Nama pohima. Ododo brebi oni nananom yamamo nyina yako. Yebesra se enimo honso nkonwa bebre ewo ho. Enti se wo chia wa ha na akonwa bia eni ho na wadru enimo ho. Enkonwa bebre ewo ho. Yedamwasi. Yebekoso amana nanom bretu adisiano yako. Nananom baro. Nananom atasmanso. Nananom amoafo. Asante achem tomiabra. Nananom adakreja. Kwau maihene ene nananom. Abuantem ene nananom bretu adisiano yemamo yako. Okay. Atasamaso. Edibezo kesi. Wonyina wofane ahensan. Ene nananom eni abrepa. Bretu wonyina omuwofa. Ne adanse ahensan sanity atasmaso adadrenya kwau betu menu no ene kwau maihne asante achem domi abra ebide so kase bawro abonte sa de manara to sebe Sanjay ato wamo echa.
ọkọhwe da sebre osebo nsu ani echi dakino dakina dabre from the agro no ai yonko for so bibra be mu ha be to bika nyombro Sabre afena wapi ya wo Fred mama munio ada kuma du fi kanto
Saturday afternoon and I'm not going for as you have. I'm going to share here at the same way. I'm not going for and I never do.
ɛna atena se na wɔn ɛgye ɛtia Sandra Goso ɛhyia nananom adehyia nom Kwame Ampoma adehyia nom yɛma mo akɔ nananom wɔdɔrema ɛyɛ wɔ hene yere Mrs. amenyamɔ Dorothy Juma Kese Nana Abna Jakuma Wone wadehyia nom wɔhene yere yɛma mo yɛakɔ ahene mma nom so a wɔha nyinaa yɛma mo yɛakɔ ɛne ahene nnuanom yɛma mo nyinaa yɛakɔ adehyia no gu so a ɛkyia yɛma mo akɔ aba nasebrɛ ɔsɛe bosu dɔte yie no a ɛna abusua adɔfoɔ akuakuo Fotofofie from Nadi Atwabuo no Bɛkyerɛ sɛ biribi asi asantemaa mu ɛsia na Jakuma de fie ne ma wɔn wɔyɛ akɔ ɛkyia na amafɔ ɔhema sɛnea wobɛyɛ wo bɛyia na woyɛ no amammerɛ ne amanneɛ kɔ so nananom berɛtuo adehyɛ no yɛma mo nyinaa yɛakɔ saa na the queen of Swaziland ɔhema ɔne adehyɛ nom ɛduru ha from Swaziland a wɔn so ɛba bɛma na amafɔ ɔhema ɛne adehyɛ nom bɛrima nsa hwedeɛ na ɛduru ahene king of ɛne Switzerland nananom yɛakɔ na Jakuma de fie wo ne nananom aberɛtufoɔ nyinara yɛma mo yɛakɔ ɛfɛ bibiri asante mampɔn sɛnti wɔnom aduru ha nom yɛ a wɔn mo nua the queen nasebrɛ ɔsɛe bosu of Swaziland bɛhwɛ ne nne ɛne deɛ mu ada ne ɛwɔ so ayɛ ka mo wɔn wɔnhyɛ no kurom so too brada ase brada no mɛmfa fam ɛnkɔ hɔ rogers no ɛne deɛ ɛhɔ ɛnyɛ mo dea mama nkɔ hɔ rogers no rɔga bi a yɛbɛhu wɔ da ase brɛ mu no bia no yɛbɛgye wo machine ɛha ho ɛnkɔ hɔ abɔntere ha ɛne ɛsi gyina ne de odwuma ɛne deɛ mu ada sɛnea n'ata ɛde ɛto dwa no saa na yɛhwɛ no sɛnsɛ ɛnam gye mu yi wɔn nyɛ Ghanafoɔ na wɔn firi ɛyɛ Swaziland na ɛduru ahene barima ɔsan hwedeɛ na adehyia nom ɛna firi ɛyɛ Swazi ɛnam sɛ ne papa afiri mu nti yɛinvite wɔn ne asɔfoɔ mpanimfoɔ ɛna abɛduru barima nyamfadaa
And short to ye can say, ye wedding more. One for me, Embra, and my and short to ye. Yo, yes, Lemon. Monfam Kunyani Bibra, and Chila Baby, a mine in Nana Bretio, a mine in Yina, away. Monfabim Rachel, I hope to be a